No me ansa abo ye mo ha mo akwa ban famla Sompa 98.9 FM eso. No me ansa ebosi akasebo asemfo asam anawiai ya jedwa ayede bro. Shanu sakasebo na maba fontintan fidi kase so ewo YouTube wono. Okwa no abo Sompa TV. Sompa TV mpacho. Obo anu mienu ya de bro nse enso yeto no ne kenka de ma kama. Na oke ho nso Facebook nso a Sompa FM. Sompa FM. Mpacho osanso ko Sompa online ya kuchiro ni nyina guonom de ama obrofo kasem bia na ye kenkan wanya bre antie bi wokọ no betimi akenkan ni nyina na wonso visual se oho no wonso otumi ahu bi na waboni akohoma information center se no na wiei wo mo topete wono wo magazine mechira garages information center ene meamia hodo nyina no to apiti bi ahyan ne akwantufo nyina no etie bi wahyan ahodo nim na kasebonde di makotene bi ene se Arawo Samuel free wanchi eba ne se abemu abi oye mobile money akronfuromfo akoto ni tuo sanso ana setiefo beka ya posini a wote eye bullion van ma nipa bonifo bi koto ni tuo titentitenje ne kra free ne nsem no abusuana ka asem bi akire Ghana police mpacho de asem ye kasai de eba ene se Sompa asumdwe no weda soa eda sanyemu asuafo ndodo no yedu emiensa afri eye USA suku bi a wofro mo eye Tuscaloosa University aba bepiem ewo Sunyani krodium omo be den omampani abede akire Dr. Mahmoud Baumia de aso abofom na adwumakro no awie ye bekirem sanso no de nsama tudwa afa eye ensentwefo ho se edem empanimfo momoden a ema wo makatua emumpeja ensam no ebika we hu awie yi ene yede ma se no miensa brem kase bo ba ye Facebook ne so a bo Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM 5G drink weda no asa wia bebo asa mo na ma no aye dwofo no aye kondore no aye foshe unya 5G drink na obobo sana na ginger na ma vima ba oni padua ni mu ase weda no de aye no waye bibibi ti wunya mizo fruit drink na no so wanom bi na fe wanya ahode so nkokora wo de opa nkodi gobema ne nhya wo so no mizo fruit drink awie wo mada romanti ene yenya ahoden ebesom wo midide akuenya ko abro no mawie me ne ochia me kwasi nimo afei ensem no ni kiremu enie omampani abede akire Dr. Alhaji Mahmoud Baumia wode aso abofom se wonsi biaye bia betumi aboa manipa adamdie ewo wo nipadua no afa ewo ningo prampra mansiri ni mu agotokope na ewo nkramantam no emu wo kire se wukọ charismatic evangelistic ministry asafo no ena wo mo da so hu da ya dwene hu se enipa ya na demdie wo nipadua fa no wo mo fa dodo na wokwaje obi fie krosie na ne nsa atwa beda pra ne nai wo beda yese na se nyiyimu bi no mu ya bamu enti asafo no na dwene hu so mbepe ba bia asafo no ebenya wonfa ahudie kura ade nyina mu na ebra wo boss hapo ewie no ohunu sen omayi mu onipa baako eba ne nipa tetena mu yedie so obi edi dem no wopre ne fa ahudie ho nsem wan eya na ni ko ho kase pa no eyo mampani abede akire ne senti eno mo to nsafra ne se ya wonfa na ni monyam na ho oden ene ne nim de metai sa adwuma wo mu die yachi na bra okoye de asobọ fom no okasa sei. For many years I have followed with keen interest your efforts in providing assistive devices, medical care, and other essential items for this vulnerable group across the country by organizing Day of Help for persons with disabilities, which is very commendable. Consequently, persons with disability are more likely to live in abject poverty than persons without disability. Unfortunately, our society's actions and inactions continue to create barriers to their integration into our community. It has become expedient to tackle these issues head-on with concrete actions that will deal with all these prejudices and barriers impeding the full inclusion of persons with disabilities in our community. Therefore,
STEM Ability Village shows that we do not have to wait for the government to do everything. We are all responsible for our fellow brothers and sisters living with a disability. We all need to put our hands on the plow and work to remove all obstacles facing our brothers and sisters. Let us tap into our human nature and give out our resources to lift persons with disabilities from this quagmire of despondency. I must admit that this initiative to support persons with disability is dear to my heart, and I will offer all the necessary support for realizing the STEM Ability Village project. Government will also do its part. Omampani abadiachire His Excellency Dr. Mahmood Bawumia. Yanto kasebo no so emfama de anano ada awrehosem a esiye ewo man Ghana mu ye police ni a wakra ne yere ne ne mma abusuami mi kofi adwuma bo mi kwaba eni nyame nko miwura eni nyame nko a na police ni ba ko de ye chese ono de okoya ni nyame one na ekono se na ni nyame no se ofa hio se na wahehya to se ba ne se o awrehosem police ni ote ayebulon van ma se kwa akofa sika of filling station ho se kwa akoye den na yenkonkoya ye kase na nipa bonifo bi efri moto so hehe fa twi tuo wedi ten Ghana asa ye yi eyewo fun bi ewo man Ghana mu na areho asefim oposini se na afekra na waware akra nche wawo baketo akra nge akra ne num nufuo mpo na cheso okwa adwuma okoto a eye nanano wonse do na no ana security analyst bi cheso no oye penny control from CEO Edma Prime Time Security Service yewra ne dende Isaac Ayite ade atuda echrom sem oposi ni wona of faso anasa kwa faso wiye no abusuano betimi asiu eye Ghana Police Service adwumako no sepa se wiakete pa police ni na nka ukronfo kura u police ni kra nka wo dwane we nso de chese wa boye mfita duku atwi nani chese omomfa ho kura mfali nsuro he awiaketa akwoto se police ni so abonituo na no ana beto de chemsa no panidi to de chemsa enam hyehye bone ni and ekwan a police adwuma ko ni faso ede eye wona wo police mu faso se wo kwa akoboban a o se timi ma wakode ni akade ahodo bebrade betumi abo ho ban na trenche mi ba besi kurampo a wo boban no nka watumi aboban se police ni a o dika nim na sikagum na ede ko na se aba betutu ni tuo akunu ya de a abusuano wo ho akonya papapa opani ko so de tuja chrum sem wo hwe eye amrobasi anya posifo ntoko akwaso nam so ama dodo na tito posifo to na nan wonse do e wo sansensem we ho an chesenya de keto ade acha ade san nyina no na akronfo ebo posifo to e wo sabulonva no emum na eno na beto ja chem se eye ne na Ghana Police Service o mo de krata ababonten eye ne na GP wone na aposifo mpanifo no mam kan no makwa akomabusa ne yakọ we de mo fanche nyame na de mo no nso no ogie opani chem se ha dwere papa enam kwan a police for faso a etiamra na se o mo hyehye bone a ewo ho o mo mfa ma aposifo se ba so betimi anya eye bulletproof wi bi no mo vest de ye friend vest no man hyehye no wo mu nya bi anu asa ne makrom betimi de abobo mo ho ban a ebi no no panini no Sompa FM atwetwe nkomo no sei na ochiremu Isaac Ayite. Ghana Police, this is not the first, this is the second time failing to provide them detective gear and lead it to a brandy. Second time. We need to set up. Omunja mu uniform no, we are going to take Ghana Police on. Individuals. Yen hwed ye beya, yen sonson ye ho. Ya fa wadwuma no dwene wo yere omma wa wo mkwala ba ko mienu miensa ne nan dwene mo. Dwene busiafo ho hwe nkofo a omu depend on you. Na consider omu. Prevention is better than embo adwuma no. Ye prevention. Don't try say wo kochi sebi kromfo unimo adekure kuta no enti so betime yebi afa ho prevent a ye na prevent ufie ma mfa futuo man krofo enkoti sika enkoto hidden CCTV camera emfa modern mu fade ani soso akese na fa sign esambo ho say so obi ho a obehu say indeed bibi ewo ho no mo na onjai so wotinumpo so obewi akrampo a onjai enti timamufo security is a shared responsibility aside say ye wo police for ye wo other
private security agencies you omo boy ho ban ye wo the army you omo ye external protectors no a omo boy ho ban as peace officers no ya no yan kasa ye nteki ye security to our own hands en ketenkete e betimi aye de boy ho ban ye investing in it se usi dan papa si dan papa enko si dan a it worth more than 200,000-300,000 Ghana cedis na enko top lock a eye 5 Ghana cedis ento ano se bibi enye pepa me good men ensoma oba anaju da suomu abera bono nson apa ho akwala ne ye below 18 years so onko below 12 years emfa no nkofo sumu mbobi nkotwaniti me expose o valuable item enkyerɛkyerɛ nkrofo emembe atake o pani kwankyerɛfo edema prime time security service yɛwura Isaac Ayite ɛna de afutu ama menumie no ani aposifo ani abusua wɔn de hye to nananom ɛwɔ nse do abusia udi achi ewe Facebook ne so Sompa 98.9 FM na wotwetwa mu ede ba eneda die omamu hyeda nyu bebre efa nipa bonefo a wanye wadwen so beto ahye afoforo so na rahosam a yensa ka firi wanchi ba ne se nipa bonefo bi akotutuo abɔ mobile money agent bi na de koba ye nie abrantia Raymond Kombanga wadi frishia no aduasa mienu wanchi ena anopa kwasi anwumre watena se no wotwa ne momo business na anadwo bese no ndubrem obone joint hwa nkrofo ba Abraham ye cash out sa fei otwa nkrofo bi ebaya bra ye cash out mpacho mo mame mo number se wo be mia mo ba ne so wote ye ni train ne tu akasa womo ewo hoti ye Jesus yi nipa mro koye tase abrantie yi ene wanchi aban ayaresabia ye kasa nyame age no woda so da ho na woje ayarehwem so mpaka se bo ate sa asemi no ye ne assistant commissioner of police ACP boachi ansa oye wanchi menzrim posi dinko bi sanse papa de yatie ni no so sadia ye no monfra regional police command no ye fra regional police council mummisa Piero ye bomodia se ye benya Piero ne na kasa ankosi hwe na mom abrantie Raymond ne yire ye fra no Veronica ye ne no edi nkomo na esumu bra ye Facebook so na behwe ade okasa sei Medin di Veronica, mikru na ye Raymond Kombanga. Na nyumra na mi wo fie na omo frɛ me sɛ obi atunutuo e wa adwuma obeye time ko. Mi pie kodure na ye sa nti omo de ne ko hospital Methodist. Mi kodure nso kopom ne mani nya hu ne de. Ba de omanfo keka ne sɛ ne ho ye. Omo amatima wura ho akɔhwɛ de omo se ne ho ye ba me mani enyambo na ni so de. Pacho ba fie be 9:30. Scanning dosu, a dosu means hunu scanano. Sendiska bebre, oya juma man for ban or beya juma bros, sendiska more than 10,000, 2,000. Tis canny de meet me who are no. Maybe a Sunday on quadjumantem by what me the fear na or Pierre quadjuma. Anumere. It's almost sini patre, nebe sadie. Me 7 months moon 7 months. Oh, Vero onyem 7 months yo awrade hunipa mobo ebra ye Facebook ne so bo Sompa 98.9 FM na yese saa nipa so omo ya kromfo ramfo a ombo pini Raymond do ye mobile money wo wanchi ekɔwi ano no womo agi sikam pim na firi ne nkyɛn ɛna ne mobile phone so wode ye adwuma miensa so womo tase afiri ne nkyɛn ne yire ɛde awerɛhoɔ ɛkasa sei mfunyine edasuma abana mamera ho onyem bosome nso osina ne nya hu ne kunu ba bi mo se ne ho ye na emo de se ne ho ye obagye dia de se ne ne hu no yento akase bono so asuafo won dodo ayedu amiensa a ofri US abrochimem suku a ne dinde university eye Alabama ewo Tuscaloosa ewo US abrochimem ababe piem ewo bonomantama hinkro Sunyani krodua mu eba besua ade a yefrenom social political and cultural practice ewo bono mantam ha na womo eba no opani kwankyerefo woda sa school fo ya no afri Tuscaloosa ho ebe piemu Professor Seth Apia Opoku, head of geographic department
ɛne Professor Deborah Nelson Gadel ɔno nso yɛ head of social work department ɛwɔ saa suapɔn no emum na wɔba no wɔn ɛba bedi na wɔtwe ɛbaako ɛwɔ bono mantam ya na wɔn asanso abanamɔ akɔ piem ɛwɔ mmeammea hodoɔ ɛgye ahɔhoɔ baabi te sɛ tourist attraction ɛhɔ nom no wɔn bɛbɔ mmɔden aso wɔn bɛsan so akɔ bɔɔbɔɔbɔ mani akɔ nhoma na ɛno so masua nneɛma ahodoɔ bebree wɔ hɔ na abron bɛ pie mu Sompa FM bɔ mmɔden kɔkɔ pie mu no ɛna ɛbɔ mmɔden na ɔmo twetwetwe nkɔmɔ na ɔmo ɛde tudwa ɛkyɛm sɛm wɔn frɛ US abrochimam Tuscaloosa hɔ ɛba bɛ pie mu ɛwɔ bono mantam ahenkuro Sunyani ano ɛnyɛ so mba bɛsua nneɛma nkwa na ɔmo abɔ mmɔni akɔma na ɔmo kɔ na mmom wɔn sanso ɛne Sunyani municipal assembly no ba bɛka bom afa yɔnkofa paa mu ɔdene na ɔmatumi ahwɛ aboa Sunyani municipal assembly no na atumi afa no ntoma pɛfra wɔse wohwɛ a wɔn ani sɔde hunu paa mo ɛde ba bɛboa ɛwɔ Sunyani municipal assembly no sɛ bɛyɛ a adesuawo nsɛm bɛtumi afa no ntoma pa afra ɛwɔ bono mantam ne Sunyani kuropɔn mu wɔn bɛsan so ahwɛ asua nneɛma ahodoɔ bebree ɛwɔ communities ahodoɔ kwan a yɛfa so edi adwuma ne yɛ bibibia ɛwɔ bono ne Sunyani kurodua mu ha na abron bɛpie mu wɔ ha mo kyerɛ mu sɛ wɔn ne Sunyani municipal assembly ɛbɛdi kasobom bɛhwɛ bom afa yɔnkoɔ no na ɛwɔ so mutumi kɔkɔkyea yɛwura a ne din de John Enso Kumi honorable mekyerɛ Sunyani municipal chief executive officer na abron mu kɔkɔ pie mu wɔ hɔ ana Professor Pio Poku ɛde tuda ɛkyɛm sɛm wɔno ɔyɛ bono ne de hyɛ prɛko pɛ a ofiri kyerɛ a ɛhyɛ Sunyani West municipality no ase ebi na wei ɛyɛ akwanya kase pesan sɛm ɛyɛ wɔ asuafoɔ mmienu mekyerɛ wɔn a wɔn ɛwɔ sa university no wɔn nso firi Ghana ha bono mantam a wɔn yɛ nipa mmienu a wɔn aba bɛpiem ɛwɔ hɔ a wɔn esua deɛ ɛno nti wei yɛ adeɛ bɛtumi aboa papaapa ma yɔnkofa a ɛba bɛda wɔn ntam no atumi aba bɛpagya na ɔkyerɛ mu sɛ wɔn aba wie no wɔn bɛsan so abɔ wɔn ho mmɔden paa sɛ saa nipa mmienu nyinaa wɔn firi bono mantam ha wɔn ɛbɔ wɔn doctorate degree no ɛho bɛhia sɛ wɔn bɛsan so atrɛtrɛ wɔn ntaban mu aba bɛpie mu te sɛ Sunyani Technical University ɛne Catholic University of Ghana saa nso na University of Energy and Natural Resources na tumi aboa ama obiara nso ɛho University Alabama ɛwɔ Tuscaloosa ɛwɔ US abrochimem na Professor Pia Opoku kasa no sei ɛna ɔkyerem. Thank you so much for ensuring that Daniel coordinates this program. In fact, his meeting us at the airport throughout the journey has been very, very, very useful. Students will attest to that. Without him, things would have fallen apart. You, MC, also mentioned the fact that there are two components to the partnership. We have the city delegation and then the university. University delegation is here for a different purpose. And as you also mentioned, we're here for outreach purpose schooling. We recruited 2 students from Buranahafu region. Both students work under me. Very happy to say that all obtained their PhD degrees. Wow. Bechim, he's now working in Atlanta, PhD, has got married. They have 2 kids. And then we have Honorable Sompa TV. daughter. She also worked under me, finished her PhD from a different institution. Actually, just this year. So we are happy to assist in that direction. We also know that you have 3 universities in Sunyani, so we are trying to extend our reach to those universities. I'll even suggest that next time you present delegation to. You also mentioned that I'm from this area. Actually, I'm from Tra, and I went to Susek for my O-level. Beautiful. So go through Susek, and I want to show Susek too. So I'm a local person. When I got the opportunity to look through the list of cities that could partner with Tuscaloosa, to be very honest with my colleague, I knew that Sunyani is a peaceful, very peaceful city. Out of everything, so peaceful. Wey Professor Apia Opoku, head of geography department ɛwɔ suapon a wɔn US abrochimem mekyerɛ University Alabama hwɛ bono ni di hyo kyerɛ ha yɛ adasuokɔ ɛna ofiri na no na mekobi ne manka bi de ɛya yɛwura Enso Kumi ɔne aban krachipanin anso de tudwa kyerɛm sɛ saa yankofa a ɛba bɛda Ghana ne USA saa suapon ɛntɛm no ɛnyɛ nnɛ ɛna ɛba bɛhyɛ aseɛ ɛyɛ adeɛ sɛ efiri mfie mpem mienu ne du ɛbaako mu ɛna ɔmo ka wɔn toma bɔ mu
esi ani de to e friend fanto ambaba me de ano ana omo ehya ase eno to ebe ma eye akwanya kase pa ba beda ho so omo nso aba be piem e wo hanom Ghana na se Sunyani ne bono man enso benya akwanya kwa akopiem e wo ho na mfasude bebre e betumi aba ewura enso kumi kasa no se na wo kire ne kasam Nananom Traditional Council. Welcome all of you at our city, Sunyani. Honestly, just a couple of weeks ago, we had a similar delegation from Tuscaloosa, Alabama, who were here. We met them like this and we discussed quite a number of things. And we had a good time and they left. And we have been having a lot of discussion with Madam Lisa. And then, fortunately, you have also joined us here. In the first place, we'd like to thank Almighty God for granting us, especially you, traveling mercy for you to be here. I'm sure since the time that you touched down, you've not experienced any bad thing, for which reason we are very thankful to him. The Sunyani and then Tuscaloosa partnership thing, dates back somewhere 2011, about 11 or 12 years ago. And since then, at least we have been able to keep in touch, exchange whole lot of things. I know of some districts that had this partnership, but they've not been able to sustain this kind of partnership. But Sunyani is one of those lucky districts that we have been able to keep our partnership together. And on this score, I would like to thank team leaders, Professor Setapia and then Prof, for always assisting us to always keep in touch. I quite remember, Prof, this is not the first time we have been together. Maybe you may have forgotten, but at the time, during the time when Honorable Kwesi Oponwa-Bebiu was then the MC, may his soul rest in peace, or that. And through that, I believe her daughter even got to Alabama. So it's been very, very fruitful relationship and partnership that we have had. I think the rationale behind this partnership is not just meeting, just visiting each other. Some Cassia Pam Fama, Honorable and Sukumesa and say, what kind of power bedin na de brebi a tram? We so atona nanmo said in Yankupon for the crancy, Honorable Casso upon a breso. Almost said this idea about Batuano, or Babon Homodin be our nonso. And in some way, Tona Nanum and the one or free a year to Scalusa, a year US abruchmam, ever be P or my Ghana immuno. Absia, young phone call Sampa, ye war, Jama North Mansimu, a Bonomantemu Hayana. Obekaye, Fiede Tremuno, and ye bomber man, yes, sen. Basabasa Kakra, SC, our Sampa, ne ye koa cohesen. Asumdwe buano obianumbi ana asumdwe nyama kronimu yenua Francis Kwame Arthur owo jinyame radio Sampa bra Kwame mahao yo me wo nyame mu gidie se umpomu ye awie yi atwede afọ yanko pada roma de yanko akeye ehu ya kakare so ya twenty bi ahwe de urade be yaman nyame ne ye boafo bibia be ye fine efiri fida be si enadwo da wie Sampa montre so Sampa kuro ni mu tesan yo me aba me da se da assembly say da no Friday na ada ye be no memenda no ye din ka di o di esi so a o to ko ugu asem no o say da edition mo mu ndi ahindie ni nti da memenda no na na ye di si so no opaye na me yaba oba ye yie no ibehwe Sampa kuromu a ya dia ne ye ni kakra ne side ko no etwinto te se wo munam kurom ni te se ye tutu ni ntoma te se ho na no ho na ebeda ne amafo te se wo tiri kokra sonia wo ka Sampa ya so fa ne ba ke bi na wo ha de but apart from the party ni say ye no ino be ye yan to bi ya that you go so you tire ya share the path bra Kwame fieda no o mayete se na aposifo mpo ombo ban no kame se ehu kakra mpo abam aposifo na firi kuro ni mu ana se de ye hunu de bekasa asumdua ba ne santi wo mo eda so ho twen kakra nsa aposifo de wada ko no mo ha no wo mo na wo kuro ha se bi me ka ho ko wo mo ji go ha no wo mo na e wa ha ti ya me no ka se na wo hwe kuro ni mo dia so pa mu atai bi yeri basabase dia na
eni ka se ba fun e ka ho a onam so abata ye no entry yi se kese ne se other part na ye du ama wo minimum no basa ye no kame e se wo mu wa so pa enti other side ne ya wo mu no no wa twa mo go se nchen iti onam so a ja aha ye ku iti so ya so e da format ye ye de ba Nana maye hwe ade we se enya bia na ye dwadai e bia de si fie da no obiti ye nti abone hu ne bo de ani je ne onfa ne niam akura madwa wo so pai a edwa bae Jana shada ma tidibi Jana shada ma to ye no ma se shada ya no ma sanka first so se ye ti no na after me se ne esiti ye no se ne wo kana ma ihu abakakra because obia o se jama no se a o ye sample ni bi ni se ahen semre yen sema anu ede pa na se ejuguma amafo be hwe wo mokra wo hwe ko mu dia o se ahoko na sheda mba bebere ta so mu biga e ko mapo na kakra dia na yewo rakwa me na sipia wiei brepa wanya ne yedi nkomo so me ya ba ben so me da yo yenua Francis Kwame Yantua kasebo no so mfama gusu etie Sompa 98.9 FM kasebo de bro wi anomiensa bia no ana gusu etie Tony J Enterprise anso ana Sanes Cosmetics mikondumase oma biem kuha wode afutu akọ ade ama ayensen trofo titru emiamia hodo awomo aye adwuma ene aban animsem oma modia sebi obetimi atua aye ensentrofo eka ayen wose wohwe nsentrofo adwuma mo ye ewo man Ghana ma enya adwuma ketwa omuse ankronkro adwuma ene ye de nanso wohwe adwuma pa ye na ye pe fia bi se adwie ba mowra ya na eya nyamianim no kurani na ensemwe akwa ma ba beto da kyerem se wohwe sese media houses ahodo no ekwa mo faso ye adwuma dodo na bre enuema hodo mo de ba ye adwuma no wo mo enhyeda enya ebasa ya na areho sensentrani pa ayaso no se onkwa bonten wono ye man lorry fair wono ye man hweso wo siko so ni siko yese kofa program bra ana akokofa story we bra na ya asoma no bon sentrani bi na ne mpabo to ahi wo hwa enhwe we ukodro na bo station afri hifa no abo station din station agidi pa na wuni papa ni wo hwe de ya untumi hwe eno ana yewra ne didi Abdul Majid chese ono ene ayen sentrafo enyina pani mitre GJ president odi to da kyerem se adru bra wo so mutumi motivating sentrafo no madwuma no mo ye no mu say yes wo mo eye adwuma ensentro ne betumi asore ahomache be fansoma mensu ahwe no obi kura betumi adaha mentontoma hwena na dumu ni nyina na bosome so a wakwa akoma no be se 250 eno kra mpo no ye betumi atetewa na akwa akoka 190 ebasa enye eno ana ewrade sanse betu dwa chem se dubre wo se mutumi ahwe pagam na odin samu atudwa ewo abram nyina kokoshe mu ewo sremantifi no ho abra na dinabi ekoso ewo ho ye Northern Regional Branch Edma Ghana Journalists Association womo yes dinan na womo to nsa friends entrofo ahodo empanifo ni ekua ensha bayasin ene institutions ahodo wo esremantifi no ho eno nyina ba be piema wodi tudwa na ne ewra magididi tudwa chem se ade yakura won central adwumanim sem central ni akwa program de ba no na ye bone sotro na ye butubi anya bia no ensentrafo ho nke nya mponche ye nyanyan na ubonsi ye hwe ensentrafo na agiefo ne cameras etotwene ebasa areho wose aduru bra wose mpanimfo no ani nyumakuo no omo etumi ehwe no mu pagya katuanim na anya saade a ensentradman dodo na konhyeda no wan ye kura wie no wo fum kitua bi pe wan hwe ane ato 1.0% ebasa ebe ha adwene kasia bono asi kuro bi so hema o say arrest my case
Kasiabodemu for Boa no Mora Kodjopepra, SMU DJ Kazopi, and a dear call Yema and Unity Tomu, Brown, a prince, and a dear call bear for quine so. I reserve my laughter. Me de a Krienya con abroad my real propaganda secretary. Ochame kwasi nimo. DJ. Why you crowd say